akasa pacha wudin me di Kofi Adams ya no akasa go fidie no mama me di Kofi Adams yo Kofi Adams free hin na ba pacha me free ade beba okay enti ene ye ne Kofi Adams ene ba bedi enkomo ade beba ena Kofi efri ba ye enu nti sabre de ye beko na yakwa akotie nia wodi efri ade beba eba ye Kofi kwa mane pacha mama ne nyina me de beda Maa Akos ne atiefo nyina ne se maami bi ye friend maami ne mu obesom wo me maame papa mu no mu ye mienu nti omu si dan hia baako no oche mu chemu nti omu yi kwan baako to aha no mu yi kwan baako to omu nim se daachi bi ebi amanso beba nti omu yi kwan ne to ho no no esorafo no yen kofia omu so maha but adwaye de omu si baako ne maaye nti omu wie ye no maame bi ye friend maame ni mo mesu adwo manu no wote efie baako a mesu adwo manu wote efie baako a ewo soro ho no wontimi papa mu fie ho nti ono obeso mo firi bo ho entimi maame nwiaba ebehu ne fie ho ana oware no nti me maame mu fie ho de ono ma ho because ono ne papa asidan ne bi wa ahodwo ama wo mu edan ne kobe 100 efie baako no wasi ama wo mu na me so papa me maame papa ne si edan 5 rooms 5 nti me maame no owo ye ne ya nana ne me maame no nyina na tina fie ho me maame na esum wo maame no so papa no so wo 4 o ware kaase o wo 4 nti edan no ebaaye no maame no wu papa no wu ye no me maame papa no wu ye no e ka me ne ya maame no nko na tifie ho nti obi a mafie ho okay e ka woni maame no nko na tifie ho nti obi a amafie ho wo be so podua mu e wo ho amame na enra kaisa yetena so no na nakua amame update enra said ye enkomo ni si call ye said ye tiefo si efreka ye said ye messages ye ba ye ekeka ye said ye abedwafo so eka ye na ye wie ye na ye de pem ye nuaba no okay enti o papa ye nuaba na okuru first rank of okuru fi le de okuru fi atoso no kwasem etiefo ye chiachia na enra ye nuaba bi ba ha mo no so mo anko ho se de osika na asem no na osidi ba ye no na ma akonim se asase no ebi wo se unse ye didija osa eya didija ye mu na nenam ye nyina ye papa baako na wa firimu na namponsia ye se ya chama mpanimfo ya chama ne ma ya chama ya nkasa mpanimfo ya chama ne ma ye kase ya chama ne ma na kire se ye de ye papa no no nti ye sa na kire se muni anye de ani ni yie nti ababa wona asem ode ba nti asase ye wo ho no de odi ade ka se obetwa bi ama wo mu nti na ma akonim se nka asase ne die ne na bedwafo nim se asase ne die akasa ne ho da baabi yantam da baabi nti se ma chama ne ma ne die a ma che fie na ma ne ma dia na no so asase ne da ho no se musu mutwa bi ma mienu a aka e wo ho na we na ma akofre de odi ade no ne obusa no se musa ne se wonim me ne papa kura free mu no ne papa yare wa mehwe ne da o free mu susu efie baako na si ho ya no kura ya busua asase nti ye si dan no wo so no na chi ene da ho ena meka se wo papa wu ye no o yare ma mehwe no nti se bo free mu dia na da kaka esese mu betwia na monya ne bibi ye de e wo ho ena ada kaka no so ye 600 ena ababa we ekoe se na wode paade odi 600 ne koe koma ne papa odi ade no no se ne ebrei na menchiro de wo ho asase bia na ba bia na mmom efie ya wo papa si ye na chi ene da ho enti de metumi aya ama wa ne se se metwa adankora de e de mawo na metwa bi ma wo nua na mmom se wotusu nsa na mehun se eya wodia na emom eho no kra no ye mfa nche ebeduru mire bi no ye betumi ayede age eno no woka kasa koa nti me nya dia me ma ye na chese eno ni adwe
ye de pem mababa no ye de pem na wo se ene na da kaka no o twa ye no o gini sika o se kwa de sa container size asase no ompe bibia biem na mom ne papa free mu no adakaka na ematwa ye no onu ni twa 600 cedis nti o gina ade nti se abusua na amfa ama na omfa nche wo mo nne emfa nche wo mo chena na mom de papa gya bia no wo mpe nti enra ye de to de odi ade nanim sesei ena ne ba eye de eka nti omfa nko to ni nuamu anim se wo mo acha didi a sika we de yeni mo mpanimfo mo anim o mo adi a mo be fi aba ewura mo yam soso de a ene mo anim o mo be ne so efiri mo to abebu ho ono de ne dia no enye saa de a omfa nche nne emfa nche china enu abehwe se de wo si kom eni se de wo si kana asemafa na chese edin entietiefuo asam no se de ya se bru ba bia hwan ne be so no yom asam no ekowie ye eno no nti ye beji ni sika na ye de ama no na ebusua no so watwe ne ho aye de efrim okay ya na mako bibia ato aye de etwa sei na ye di adwuma no wo de ba ye mfa asam no nto se de etie bia de wo hia no eze se ye di ekira kopem se ye won sa pese eka no won sa eka no kura so wo ho a ahade ahade no kura wo ho ahade wo ba ye mfa no kura nsie ye mfa no kura nsie wo de wo pe no kura tu anamon bra ha se de etie bia ye de ba fa so ten efi se ya na ye wa ha no ye ye awrade adwuma na ankwa bia no ye bebu ho atan nti wo ba no kura no ye de no kura no beto ho pepepe e de amawo nti eno a mako ene etiefo de ekosi ye no eno nti ekwiokuru ese ye ngi ni 600 Ghana cedis free abusua pani ho emfama no eba ne sade a wawohoro ne nsa e de free opapa Agyapade bia emu eno nti yegusu ana abusua pani ekasa ye besi bia nso ye be mama so ate yensan emra yewura ho bia wadaworoma obefiti ase e de amaye enti hyase amaye maku ene se wonene de moame matiefo ne adofo mu me de ma asem obedam because me maame nua busuafo eje me maame Agyapade o maame nua busuafo me maame nua mu abusuafo eje me Agyapade afiri mi nsem yenkwa ene se me maame ne papa me maame wo me no de ne papa mu nyina na tifie baako ewa ade beba nya chese wonu nana bema ne nana bema na tie efie baako kopim se papa ni wuye papa ni wu baako wu Agyapong tam ana baako so wu Akufo tam baako nya 120 na baako so nya 85 years na omu wuye nti ya ne maame a na tifie ho no nti omu ya nnuafo efie no omu si ye no omu chemu mienu baako wo soro na baako wo fom nti omu de kwan baako to ha no omu de kwan baako to nti omu se daachi bi no manso bebe fie ho so omu anya ne saa no nti omu de kwan baako to omu de kwan baako to sei nti ya ne maame ne me nanam ye nyina ye te ase sei nti maame bi firi bo ho obeso maame be fira ne mesu adwuma no oto pa no e wo fie ho nti obe som no wo fie ho no no me de maame ka kye me se maame obesom e wo fie ha but me bra ana ware no eye me maame nwua eba ana ebe ware no okay see they are complicated me maame bi besom fie ho obesom fie ho enti me your friend is saying your friend maame ni mo enti me maame nwua no ode me kire me se ni nwua eba ni o but omu free papa baako omu papa ni free ahodwo wonu wasini dan wa ahodwo e de ama wo mu ana yeso me maame papa na si bi wo ade beba ma enye de na 5 rooms papa ni de no papa de na 100 rooms 100 rooms kura ahodwo maselachi u free obi abeka e ko be ebe 100 rooms kura enti papa me maame ni wuye no papa bi ofiri ahodwo onu kura de minim no oban no me wodam se ya no bebo punum bang na me se wo hwan ya no se mea konkramu to opie ye no no se
membra obecha me maame mo dan no ama papa ne ma no na me say mati to wie no si edan we e maame Fatuma dia we e maame Adwo Osua dia because we hu se me nko na me maame ne tia ka me nko a we e maame Fatuma dia we e maame Adwo Osua dia we e maame Adwo Osua dia we ye o maame dia dia hira so amandada because we na esom papa no edan we me no dia dia ma o maame no nam si you nti me kwa di ka se nam ko bo me maame no amane se ma papa bi e friend konkram wo se ni nwia ne mo nti wo abeche dan no nom konkram wo ye dan firi ahojo beche dan because no ma ye mbre o mu nyina anyinyi na be de mbetena ho nti me wo honom ana me maame nwia ba no obaye na single room obesum ye single room ana wawo basis ana mu nyina ate single room ho to obaye no no se bra ono so ka ho ne papa na beche dan no wo maame nua no me maame nua ba no ya tachi no maame ni kunu no wo case de edi e wo mu dose dudu o papa me confuse ya tachi no ya tachi na ya me maame nua edi be 1000 mesida ka kai ni nyina ya tachi no wa na ya me maame nua ne ba no but omu free papa baako nti onu na di akira oni papa ne be che dan no omu che dan no wie no na papa no koye omu koye ne ti di be 1 man no ba ye na ise ne ba no baako ye frɛ na bna grade so no so ton ya do a ejom no wanyim ya na papa ne ba no se bra me pa che o se si ame ho kire me won se me ma no singiru no mugumu ti me sire o ma me dan baako wo dan man baako na me ba no wo mu aboso me pepepepe abusuafo no besira ne wia no aye den wokɔ we free dan no na me siyu na me dan ma me nwie ma me ne yawe se ni kunu ni besira me dan no afi de ma me ben ma me ni mo no besun fie ho no o yawe se ni kunu besira dan no wo me ho so o de ma ne ba wo mu no bag gladys no awu mu no wo mu aboso me ne so wie na se abusu na asio mu besira ne wie a no afiri dan no nam siyu na jamni tu ko che Nigeria 20 years me ba na maame no abesi dan foforo asa wo dan no mbesere ye no wasa abesi foforo ho nti me ba na me se maame ni mo me ba ye no na maame ni free fia wo som ye num no a ye se ye tu no afiri se wo besom ye de abusuafo no abade wo so omji wo mu dan no omji wo mu dan me ba ye dan no ni kunu besere me no maame na be wura dan no nam se maame ni mo na dan adan ya okunu besere me wa betinam obu nkotojo mi wura we de me sere otumi he na me ko me ba so na ne baba akoso so anya stroke ya frɛ no kwamboaten nti me hwe akora ne condition no nam se nya hwe maame no ma 5 years na dan uwi afame dan no 5 years ne so yan ba kwalantan no maame no 5 years ne so yan be ko maame no wa ko bisa me dan a na store da ho tim nam se maame ni mu adan no se mi wura me ma ne kwamboaten akasa because ne ba kwamboaten no skan timi de minim se bi kro be kasa bi a me ba no boso me so bi a ye betua kan ye betua oka afa de maame ni mo me ma ne 2 month ka ho 2 month ne so last month me ko ya wasi mintu ene ntu china ma ase odan na tim se ye da ya wa ase odan maame ni mo ye da ya wa ase odan ye ne maame wote a wote fie wa hu se ahojuni bi abewura na se nya kwa ahojo akowuro mu fie pen wasi na ase odan na wotim afa de mu ya so akofa police fo aba se police fo ma chim police fo no so ba so nye police fo nketo o se me ma bone ba yie anam sisi abo ba yie dia police nye police asem fa me ko anfie police fo se wo se de msika ye ma amon so kan sen se ba yie no ya ba eni ebia wo se de esi bo ba yie nam se wo se me si wo ye ba yifo se me si wo ye ba yifo a ne ne ye kura kire se de wo ye no mitimi ka so ye ba yifo se wo kuna be sere made na fe de wo so free bo wo free fie o yesi 100 rooms amam wo ya mo mienu wo kunu wo ya mo dan mienu wa ahojo wa so fie amam mienu wo de aye store dan agi hu sika me ma me so de a aka no de ama ye so a wo si wuntu wa so na de ma wa so wu ye no kra na wo yi
now when after the maame no si me musa no question me musa maame no say hwan na be che fie no wasi ade ba di kuro wasi ade ba di kuro ana ahoju di kuro na be che da na so oboa eye okunu ani ma konkramo na ne kunu no ye hwan me maame nwiaba ne kunu no maame ni mo no ekunu no ye wo maame nua eba but omu free papa baako ono papa na si dan wa ahojo amu mu eburu be 100 rooms ana me so maame papa ni si 5 rooms enti maame papa wo chema ne ma no konkra mo ne ba wo chema ne ma nyina ti de wade beba no de wade ba no ti papa na obe che dan no no wasi mo papa dan we de ho na because maame papa na edi kuro wade ba no wasi ha na ne nkunya gu nti sa dan we de mafa ono na fa na wo fa ono na fa sa dan no ono ofira ahojo wasi ho na me maame me nana no ho na ne nkunya gu nti wafa no fa sa dan no no che de aka no ti ne kunu be sere me sa dan no afa de maame ni mo no ene me twe ho manso police fo che me a wo se me ko fa dan pipes mra dan pipes me ko fa mra old house me ko fa pipes ne mra na woni ye de dan pipes she wonsa me maame kura pipes no me hu tete dan yo me ko fa pipes mra na me ti o mo o be che me no na onu ana busuafo so mu be yi asem na ba fie so me nsem de kokota me wi no busa maame no si maame no e wo pressure nti won kasa busa ne sem ba mi ensa ogina ho ntimi nkasa nsem busa ne se maame ni mo ho ana be che dan no wasi ade ba di kuro ana ahoju di kuro na be che dan nam so oboa ahoju di kuro ni ade ba di kuro konkramo na be tutuntuma ni ukunu be che dan no ofia me na nkobo me maame mo amane nenne wo be ka kire me se ade ba di kuro ni ahoju di kuro ade ba di kuro ni ahoju di kuro ti mi kabom e che dan mani yeyi after the police station was na asew na de dan ne ma no na asew na de dan nam so wasew no me ha ne wo me wasew hu se wasew abetena fia na sa ahojuni bi abetena na se ya tachi no kura wura ha abeda happen after the on the tiwe anom so mu yi asem na ko efie akoka na police fo no ma 5 days se yanko ka asem no mako menku an nipa 7 ni kuna busuafo na atwa me ho ahia why kuna busuafo ni mo ni kuna busuafo na achi magada no mdi ma hye mfimfini ana yeti won me ne ka asem ana busa maame ni mo wosi hwan ena de edan ne ma wo wosi na asew dan no tim nam se me pacho you hwe wo phone no mame producer me pacho beje phone mame na phone no san kura no beka ho de na na jesa sam no kura nya sa kura ade a yen free papa ba ko no eye den no asew de dan ne ma wo me busa maame ne kwachi na wontimi nyia no afedi o mu se maame no pressure enti wontimi nkasa maame no nya mfie say di mo so 75 o mu se na mebo ne ba no a wo betina dan ni mu se obewo na se ne kunu abusuafo besra no wi a no watu afiri mu e de wo ade ama no wo wen wono woton yado wo ayi ejom nti so no ye dansefo se edan no eye wodia enye maame ni modia wonim wo ya awe wo nyina ya awe se no ka bi ma se o mu firi ano no ama bi ana se mo betumi afre wo no nso ama na ba because wono na eye dance ni pa se o ma afre obia nka ho de mi kan o ma afre obia me nko ano mu fire me no mu de matenam ni kuna busuafo no mu fire ahojo no ma betenam maame ba ko twaka se o mu si dan maame no mu fa ne dan ma no akola no mu papa no afa de me maame nwia baba ko so ono se ne papa frinzima edan ya hon mo no so me maame jare wa be paso maame Fatuma de ma no so be paso chese dan no mu gini nyina be padan ne so ama me sister mo ne ma wa brochirom de injection abeto so e wo dan no chese o mu ayi o madwen se obi anu aka me nko a nti o mu di police e tata me o mu ba no mu di police me ko kape no mu di police abeche me ebi ana se de ewusika no
dabi menka so na o threat e wo mo ni ade meku meye wo say sanka wo threat na come so say ankom de mbekọ threat nkwan de ankom de mbekọ menka sai ma mi ni mo na wo se maboni bayi anu wo de me call police station no m so mu yi asem na ka no say ye ka asem anka wo say oh ebia but ni kuna busuafo nkwan na bae bibusa ma me ne question say ma mi ni mo wo si wo kuna mesre dan no so besom fie ho e kwai be so ana wodi wura edan no so okuna mesere me dan no a so wontimi nwuram eche se wono won free me maame papa busuam nka be dan watimi aba be wura edan no wana ti hoyi no ase en na ase wo dan no timi nam so wase wo no abetena fie happen yes na ase wo na de dan ne ma no na ase wo na de dan ne ma no nam so wase wo abetena fie happen wase wo metena fie hada ahujuni bia metena fie hada ye ne maame papa mu na ti fie ha no mu nyina di wuye momo maame papa no wa sini dan wa hojo wa se no ama mienu ya ma mienu dia ya wono tini wono ede ne de na ma han wa dia store e wa hojo maame ni mo no ene wa ba beje wo de na tini wa jimi dan na tini me kunu ba sire me no che so hu se afedie mini wo bia na e ho no hwan na tete ho ade be ba de no ade ba dan no se sia no me maame mu nyina no mu nyina agu ye che dan mo obi agu nti ba ko pe na obi timo de ma hai de owu ye no ne de na ba ko su ne papa free afrancho no so abepa so di jare no enso aye dan na de wode abepa so di jare na aye dan sa dan na ye hwan de maame Fatuma de me maame Fatuma Fatuma no we wana wawu wana me maame na Fatuma wu ye no obi ani ade na ye wono so dan maame Fatuma ye de ma no me kire se ene wawu nti na ye hwan na wo se me ba okay ya ne madia ya ne ma nti ne ma no na ode acheche wo mo aha Akoma 87.9 FM yenko na yene yenua bema enko toa yenko matwetwe no so Adams okay enti de na me pese mi huna sesei de wo ka kwasia na se maame ni mo age wo fie ana wo dan age me fie me dan afiri ya wo dan ana se fie me dan wo dia ya che ye no wo nya ye okay ma mimi sase ebra Oma Gladys ekoko da wo dan ni mu sa onwo ewo mu na ekire ni wafiri mu na wo da hene me maame dan no de me maame na me maame timu no enum na me da okay enti me maame no omu ma no ba ko Patrick Kasagu omu maame ne ba ko kan ho chese me maame na esom papafo no omu ma nimfuo nyina enti omu ma wo maame dan mienu ba ko na woni ni timu no ena ba ko so ne de enei ni motimu no na chese se wo maame afiri mu de a sa edan ni mienu nyina abeya wo de okay enti de na wo ne wo maame timu na wo tie me na ho na metie okay ansa wo di tu kwan ansa na me di tu kwan akọ Nigeria no okay sa dan no ana ne wo maame timu sesi ano so wan na dem sesi ana no am na da ho wo wo free Nigeria ba na da so da ho be ba na obi antim na me sister de ama ahai ti me ba na se nipa ne tamaso na me sister je me dan ma okay all right ena aka maame ni modie no ena wo so wontu oh na maame ni mo no se ukunu firi ade beba ho no mo a o ma miensa na wu wo fie ho nansan ya o sie omu we ni kunu firi ahojunti ahoju na akosie wo ma mimi wusesi ya yansie mi kasi ebesie ma de beba yentumi ko sie ma ahoju because me papa mfiri ahoju papa firi ade beba me papa firi ade beba me ye odehie because me papa na ye dikuru e wo kuru monti me ye odehie o maame no ono su firi ahoju ni kunu ni firi ahoju wo ya ma odan mienu ama ade aye store enti ade na wonu yanom eka ade afa de maame ni mo ye no me nuanom no me bra mo no mako sesi ano omu ho no me sister oba wono antena me maame nchen ya wo no ya wo ne kaase wono antena ne nchen na chese ono kra de woni fie wo ade beba ho de bi wono kaase no wo bie ya me wo fane na champon kaase hi no wu ye no me maame nwia no o ma ya asase nti asase ne de ama nwia ba no so na ye oba ba ko pe won fa e ma ye wo fa ye wo fa ase mo ne so kaase dan no e wo ho no no ye obi wom nti wono kra ye obi wom nti wono kra wo teka o mu teka ase wo me bra panyini ono so nya adwumu nti ono so wakaase wo
nti me mom na me maame ne tenaye mfuom nyina me na me kwa fom fra ma woko ka me firi omu wo woko ka me na wo awu a afi de mu ahodwofo na mu ne yemfiri papa baako no mu gya mu papa ho de aba ne ma ba betwe wa bra mo so mu papa de wa papa si bia ma mu a 100 rooms mu nyina mu de ni nyina ye store dan ebi di dabim ebi nya afofo ebi nya tretre wo maame ni mo no a wo kunu wu ye ne ama mienu na wo so kodi Nigeria mfie sen 20 years enti sabre no sister de wo dan ne ma han no disca ne sende wo ho dabi enipa no na se singiru enti nipa no be ye edan no eyie wo ma bathroom bam kitchen hall bam nsana edan ba ku bam enti dan na koye mienu me free me hall a me free me bathroom na se me ko me hall na me ko me dam enti me ba ene nipa no tamaso me ba first no na me sister sen so enti me ko na me sa koye na sa ko Nigeria ade na wodi ba bia wo betre enti na so ye wo sa koye na me ba betna Georgia me be high Georgia hotel we free Nigeria ba ko ye me be high Georgia hotel wo be high Georgia hotel ene na woska me ba Nigeria me nya escapa na de ye den na me agent na de ye den me sister mo mo ye den me mane ba inti me sani obia me ko di ka no kra na yese metimu se ka no Libya nyina se me ko Libya but na me suro ensuo no so ene ma me se na sika na wo de kokotena Georgia wo kotena Georgia hotel me had 2 weeks because na me company into company no me sister buy no see 15 years no bia ni ba bia me wo ko Nigeria 15 years no ade no omunim se wo tu kwa Nigeria omu nyina anim omunim timi kwa no bia ni ba bia me wan frɛ wo mo so da frɛ omu da sa atem phone ni ho okay na phone ni ho nti me my bi wo Cape Coast no oba no na me di me picture esen me se obuduru kasi a me wo fa yo hene ho fa nwura na na champion fie no fa picture enkyere so ope Lisbeth Asha obia be hu no nti odi wura ho na mo sia ne sister ni nti wo kɔ na wo fie sen me kɔ na me wo be me fan se be 35 years and na wo konya 20 years ho nti se wanya fie sen se me wo 61 years wo kɔ no wo ne tama wo betu kwa na oyere no maneti ana na me yere ene me maneti okay se ase me ba ma wo se ma wo 4 woni wo ba no a me wo ha ba ko ana me ba ko wu mienu ana Nigeria so me kɔ wo ba ko wo kɔ wo ba ko Nigeria okay wo ba wo de ne bai owo hanta maame no wuye no mo se o mu de akwala no ahye maame nanan okay maame nkwa homa ne so na wona wo hwe no maame ni moba ba ko ono so hwe bi na wafrɛ sɛ owo nkyiremu maame wo ba na be ma okay me mo ha o papa me mo ha Marco yes mira na what to say nyame adumo wasama Kofi Addo se ka no ede na ani mu fa ho de minim fa ho ne se me pacho mi tie wo se wo tie wo Kofi Addo no wakata no wato me friend papa pekope enye nche na mo me no adu me pacho entie wo hu TV no jum TV volume ne mame esa ye nkodie no emwa ye me pacho de wo mu na so Kofi Addo me friend papa pekope menini ni asa me nto ofi Nigeria baaye no se edan ho asem kwa no obeka ma min mo babia ni wokra na ebia na libre sa dan na okan ne meto ne meni mbre sa dan ne da ena mi nya bia ni wokra na libre sa dan esi se waba ena ebia to ebia wo kakra na eya bu se ne tena se no mu ye siseye wo sa dan no onu ankasa papa ya da ko ena mu na ehia ahonjo ekota o police station abatment mama hospital ade na me ba ho asomo waka o ma me ya mu che dan ka so nya mienu ba that time na no waka no so ka so ko Nigeria because me ni ha enti o mu che ka so ni e dan o mu nya e na ye ka so ne dia e na ahonjo fo so dan so o mu nya e no sie mienu e me na konkramu
ne deɛ Adam and it was any deɛ me na namodia. Enti sɛ ni na cry me try shots cry ma say even though it's sad then ɛyɛ priority so pa ye man or ye ni mre obia no na ni be sad dan ne da me mo mpɛsɛ me man te ase sɛ kwambo ate na ɛkɛsɛ ɛnyɛ ne dia me fanya hwe ba de oyɛ no enti yam prepare sɛ ɛda me pene sɛ ɛde be man because no way wo kani na ɛyɛ busia dan ɛdan no ɔsɛm ka ɛne ɛkyerɛ yɛ kwan a ɛdan no fa so ɛbɛdi wo maame hɔ a yɛbɛtumi ahunu sɛ ampa ɛnyɛ Adam sedia na mmom yɛ o maame dia sɛ ɛnka Adam anokra nkɔ so nkɔ ba no kra no kan ɛnka ɔsɛm kɔ fam maame namba na nkɔ tumi deɛ de ɛde mamu anaasɛ bi asesa ba sɛ na ɛkɔ ɔno ɔsɛ aha mebo ɛkwan boate ɔnsɛ wo kasai wo se ɛdan no moani mmere ani adeade ɛkyerɛ wo sɛ de aba sɛ mo na mfama no na nya ne dia ɛna mepa kyerɛ sɛ ɛne ɛkyerɛ me kwani a ɛbɛdi wo maame hɔ na yɛnhu no sɛ okay ɛyɛ wo maame dia no wabi a ɔde ani bere bɛpa agye mepa kyerɛ deɛ kɔba nyina me maame deɛ ɔbɛware be papa me maame ɛbɛware be papa no me papa tiri ahodwo na yɛkyerɛ dan na ɛyɛ ahodwofoɔ no nyamienu enti ahodwofoɔ no mienu na ɔmunyaeɛ no ɛna yɛte baako ɛna me nana konkra mu no so deɛ ɛwɔ hɔ enti ɔmo nso so nyamienu saa ɛma adeɛ bafoɔ no so nyamienu ɔmo kyerɛ dan no gyina hɔ atutu nsa busa no sɛ onim anaasɛ onim wabisa no mame wagyina so obisa Kaka wa fidie no na wa ka hade nsuni. Mitio. Hello. Mitio wada mitio. Tama u maame ebeji dan no wo me ho no. Na u wo hobi. Ana wuni ho. O papa ebeji dan no wo me ho. Na wugina bonkum ana wugina nifa. O se me papa ebeji dan e wo ho na me gina bonkum ana se wugina nifa. O papa no ofiri me maame. Woni maame papa na efiri papa ba ko ana. Me busa mo papa o papa mu ahojo ye ma mo dan nie dan ho wo se busa ho se de na me papa tin beje dan free wo se me o ma me o papa be sra dan no wo me ho o papa be sra dan no wo me ho tie na wo kan no papa tie wo se wo papa no e be sra dan no e wo no ne ho ma ko asem wo kan nya ne papa me chori ko to jogu fa me dan no ma me papa no wai papa na wu me ba papa na wu ma me sumba o ma me ya we o ma me pa me cho se me wura me pa chaw wutumi he na me ko se enye se bia ediabo ja kontom bia na me mu mada me pa chaw me na kwambo aten wone wo ma me edi nkobo because wonu free Nigeria ba ye no obegine dan no won kasa wo ma me kra abu nkotodwe pa ne chew so wosre no wo ma ne mre kakra me pa chaw wonu wo me edi nkobo asema woka no oji onu no die ndi say the make na me ni ndi ya me say me say da gidi me say question me say question me da ben wo buko tejo adam anim da busa ne say asema woka no edi ya di ni free krom akọ Nigeria ho edi di ni free akọ Nigeria de me go wo bia ti bra but dia me pa cha ne say wo se oba ye no woni dan bia ho wo tie dia me ka no wo se oba ye no wakoi se wo maame mfa ne dan ma no ena wo maame sra ne se dan ne de wonim se ya ne de anenso sabra animu na de wotu a wonim ba bi a wakonti wo ma ne mre ena mi bi sa se sasem wo ya woka no woni wo maame edi wo nkomo ama wakɔfa mi ana nukura bia ni mo de o se ni woni wo maame edi nkomo ana se wo susu se nukura bia ni enye se mi susu se mi maame mini ni di nkomo kwa ono aya awe se mi maame di nkomo enti asana be ka mini dia me woni mu Maa Akos woni mu hwe wo so no maame di nkomo na so no maame di nkomo ka mini mana ma ko me ka kire kwa no o ka no me buru 45 years enti busan se dia no o ka mini wo papa fie ma mu mienu 45 years enti dia no wo papa fie ya ma mu mienu na me maame papa fie na wo maame bepre ya ma mu mienu jai sansem hu na otuodi no me pese me nya okasatia wo kasam jai sansem hu na otuodi no me pese me nya okasatia
me no one kasa no na wa da ma mi tro wo sika fu na wa nya sesi akonya wako se wako ayi ho akwaji sika da wo di ya kwasi ade a sesi a wasi uda be fa ma mi ko tinam wato Adama what to speak that who know the can be akire me when you ne wo me kete wo ma me be so wo fie ho ye o na ho na anything Unya ba ana wo fa me kwatina mo ada no mani primi ma me da mo se ba ji ma me da wo ba se mo ma na ko ma ya tra wa cha no wo ba se mo ma me wo na mo nya nsan wo efie ho because mo di ko ba ya mo ko no ni ko ma ana da so me nya mu ma mu nya mu na ma mu china ena me se me fa ma o ne fa ma o china me kwambo ate asamo wa kai me fa ma ne fa ma o china kwambo ate kwame wadaroma was ya kase me say ye gina de asisi so na de bisa questions so ma ko de asisi no all can asamo all can ma ko me ti won busa no me nya obi aka ye mobo yes ya madam asamo all can ye ne dia me maame kwa say kase enne o mu a any problem but ade all can ye ne dia enti mo pese mo hu no pre na abusian wo ho muntuka na monko ho abusian wo ho no omunna no betena se ana omu ya papa na yefo ahujofo masimu de ya de mu de amamu wo papa de mu de amamu me ma me de mienu ade ama no so a wo papa be sira mi wo ba wo bodi tumi abegia mi papa no o fio kachire wo ba beji dan na firi mi mi papa o fio sana pesa bi de kokko ma fa lawyer mi nya sa fa lawyer ti na kokko mo da hu ti na kokko adama buwa kurada kokko wo buwa kurada ade na wo kan kwa pipe wo pipe to sika meme ko duro wura ho ana me ko ji sika duro na me ko ji wi o ba be kika cha na why na kwa duro so kwa ji sika o mu fama me na se aso ka se ana ni me wasi o mu dan ana se wasi ni ya ju yes da mo fama me ko duro enti ja sika duro se mo what mo fama na ama me wo wadan wo to wadan se mo ma me no me ma me pressure me mam bi mo ambechi matu ene me man pressure afa na me man pressure mo nya achi matu what me afa na me man pressure o pa try okay o be baby a umpe yo me asam na me pressure me o pa try we ye mistake baby am do be say no we be no to me jeffrey papa no a wo ka say o che efie no a wo ma wo ma me bie no wo free me wo hunu konkra mo we konkramu no on ne yede me to no me na konkramu no ono yede me to no wasini wono na che fie no a wode eho ne ma wo ma me me pa cho enye konkramu kra na tena to che that time fie o kan bisa ono o to won say efie ni che no why na che ye What's on saying? One of your workers, your chair, and I may pass me who free one so was a wine at chair now. Marco Busano or Naka, come watching. So, what to me and cut your chair, yet you're not as a wound. Any I can say, Mebua. Me bra penny for there be and yes, I would come as I and you're not come watching. Wouldn't be a fair. O se meni bibia afefio ya wache ya na woni bibia afa makome ma me won makoje bi se afa na wache me se me kwasmesi wo me kwasmesi wo dia na je se woni bibia afa let master and I make a choice da bi me che se ono naka enti wo so ka na me hu se ebesi so o je mu ka de ne tre no ya da kono ka de ne tre no ono ane bia pani because de no ka tre no Busanisa me bra penny na ya da kono de katre na because man we say eni obia say me pese be kire do be che dan no a metimi agba kire wo boy eye kontra mo wo a wo bondi si ade to no na papa di akire e na ne papa ye friend say ya tachi no be che dan no enti wo mu che dan no me ma me de ani amani mienu dada enti ya tachi no gina ho an wo kire say dan we ya ma me fatuma dia we ya ma me adwo sua dia o ma me de mienu ne wei me nana ene
enti tese wo maame die mienu no na ye wo dia ana ya media enti baako ana wo maame die na wutimu no ana baako so na da ho kwa ana ni kunu ebe sere me ede ma Gladys no enso okwo awom enti na kwa me boate ye de me bi sase wo nua Gladys ote ase Mr. Sortiasi. One na betumi acha ye say no kwase because there were no Adams Marco dear Adam eh no me na me pese me nya ne kasetia ena me ni sa what ye me a me ni sa no ma no because ono ebi wo ha me ebi na bi kaka say one me ejuma okay no asi me nfa me no ma ebi wo ha me fanto but the oye no enya bia eboa o man no ma ba foma me sekada mabae ena nko betin be kan say ebia okoye ne bia no ma say ni say ena eda no ko eda ho no ni nua na no yare na obetina mu no ni nua na no yare obetina mu owuye no say da no bia nti no me ka say ni na ma mi asi enu kra de won ko ho enu de won ka ho asem e wo kra de won ma ho o papa no enu na me ka de o ma mi besi ye no de o ma mi besi ye no kra de won tache won ka so wo na ko ti de American ni no de me pesa o che ase ne se so oba ye ne abusua baako ena even though no the enkra no kra ni baby da because me die ni obeba tena ho da baby me bra baby ni ho oba ho abetena ho da ena this is appropriate yes me maame on aya no person bi obakwa yi a obi enu anko betena ho da edi se ebi enkra ni nya baby enna oba betuma ka so ebi a oyere na eno no enti ebi ankra ni nya baby na ebi eda na ya pogutuna mu no enti eka ema nkra ni nya de embetena obi enu anko beka we na wo di 2 million to de yi eno kwa de amfa da bi o kombo ate me ba de na mo kase munua bi ana usabe wanya stroke a wo de mu me pa cha kwa me wo betie me de musi ye no a munua no a no wanya stroke tim no a wo free mu no se sa dan no hwan na tim obi anti dan na ma me emuvi nko sa dan ni o say da no mu bu enko ta because no de eye ne de antokwa bia na ho obi ni obi anche bibia wo ma ko di ade ni tie ni dan ba ko pe si singing room singing room no ye external no e de be ni mu ni e be washroom ye de e we ni mu enti mani be 2 rooms ena me ma me tie ni na nya ni wo when you stroke no ye no mind ebe natural ba o film obi anto ena me ankasa me mu ameka sei a me ka che no pra wo kama so me be bie ni ho ba be tna sa dai ena omo maka no bie ni ho ba be press ala mo de wo mo so on ka sei bia wona na twema so enka sei eda no wo ka ho asem na wo ye yini na no penifo na omutra se che no ni nyansa se o Dabio, me put se dano. Wo su ni mi ro che no. Me si konkra mo ni papa. E na ba ya da na papa mi na no anka se. Mi ti konkra mo ni mi ndi o che. O be sira me dan. O kwa na Nigeria o tu ndi o che. No ni Nigeria no. Nshia so. O ti Nigeria no tu ndi o che. Dia me bi san say se wo maame nim se ono na dan no eye ne dia aden wo free Nigeria ba ye no na maame no anka se pa ne chew se wo sre no wo tu no sesi a wonya ba be ko to de kwa opa muntu kan ko ho de o kan ko bi ani adam ma minim no busa sa na be wo se no kure ni wa wo ni maame ni ho nkomo ni maame ntimi nkonko hen busa ono a o to se no nkomo ma mo but enye purposely for as we ti na ko because wo ni mo ho hwe em say TV so kra na wate the first time we say bia woni wo maame twe manson wo dan ne ho enu nti no wonim tinya dia wo kwasa wo maame kra woni ne bedi ho nkomo Marco enti be pa cha no so da che ne a oba ye no ne bia mo pese omra mo nan so na omepa mo chewo ana me pa cha aden dia mpesa o si ase nyina ne se enye ne dia okay so Gladys atiasia ebia Gladys nso betumi aka nokore se wono nso nkoye nuasem na wonko dintanchia dia Gladys ebetumi aka nokore akere ye
And I make us a Gladys now walk and Busan on the hem, my message. Gladys na net dining according to Adamson no. Bo papa na best ma Gladys say Gladys obewo ewo dan no o man ntrem no wanwo na say ni kunu ebusia fo be hwenu bi awo kan na magina dia no di tu kwai kwa agege no na nkamu tu bi na mu wa nkamu tu ya wura fi acha sa me maame amu na ti wo mu fi ho o maame ba so mu ekofi ho tu mi ban ase wo agesi ekọ ne ekohia busia ho sana tie etu to mu nukure na efie ho mo ba ko mbechia maame no musia maame na mbechia Gladys usia Gladys a ebe chance ni o kan ni na atia oh ade ya ba se ada ya ba so no ya betu ya hu so aka ho bi me mpesem ni benya do ye no nya side no ye trouble enti kwambo ate wo dia ye beba barada ye beba no so ye bobo mode ase betumi so ehu ye hia busua ni nyina na ye hunu ba bia no kre ne da wada woroma me research so me ni kumasi me ka sa me TV na me hunu ate ye communicate nti Ishmael ene ne komo mama na membra MC Bako. Na de asem no amete so wo ba adwuma nkasa. Ni sesa abrani a wo mi anasa na afi na metu. Mpanifo no ebiti ase ya wo betumi a kyerese no kre se o maame ye ma ne dan mienu e wade beba. Me bra no okase wo mu nyina anim se ye ma dan mienu. Wo mu nyina. Se wo bra beka de a wo mo beka se bi a wo no so ye wo nua nti na wo mo ka bia ma wo. Ma ade ba ho wo de mpanyimfo mu ho no me ndi wachi kura wo de wura wo ba kiro mpanyimfo a wo mu nim Sasem we nyina obi nebusiafo panimfo no we wo nyina wu panimfo ni nyina wu ntino mu yesi wo di police tata me sa no we ba no di police tata me we ba no di police tata me aka me nko ana mtifi ho me ni ma me papa fo na atena fie ho abesi sa mre wo mu nyina wu ya aka me nko na me nim fie ho nsem na you free agege ba no we nsi bi ma ke ndie de me nyame me dokure de me nsi bi wo bedi we sika ni nyina sika no kra me ba me de yare na ba me nya bi na said that brother kwaye ma ase ya bi ma fa nyensa because me said that brother kwaye ma ase unse Nigeria no ya tu kwan no ya de in kwa na eko wo kwa na honya wutimi ma back ya de in kwa na eko ya kwa ya fa kas kan kwa de ko Nigeria for no mu ba wo mu fa in and out into a banner or henenya but nipa no do be kon na the Nigeria Ukraine no so akwa to say ya eno no wo kwa wo kohima wontumi na enya easy nya ne wo kwa na abrabo ne na sa abra fie na 20 years here wo dey ban enduru ha 10 million but to get that money nya easy na chese wo kwa Nigeria nya wontumi enya sika lorry fa wo de beba Ghana na ne ayi Georgia hotel na akwada 2 weeks ni wan sika na me yi meba mi wi ameba meba mama kwada me Elizabeth eni nkobo Lizzie mama hello If I meet you. If I meet Elizabeth nka like 1 and 2 hello Lizzie mama hello yeah Lizzie I want to say Nyame adom na so Nyame adom ho ye papa ye ne wunua bema Adams ena edi nkomo na wo kire se ade beba wo maame mo efie bi a ewo ho ne die mienu na wotu kwai koba ye no ye maame nimo age fie na boso wada ma ade na woni mu fasa efie yi ho Mama me fa so se me kasine tu na maka sa na ye to the community no amfa bu amame anka asem we se nka ya asem ketu adu amfa bu amame se ni ana koma nsem de bire abade abesi wo fie wa ashase na se ni andi bu ma ni nyina ya tena se ne ka ba mu a anka we nyina anka ma enti me mana ni se nka ya mpini ma ni nyina asem achi enti na asem da ono wa amfa bu ama ono ho na asem enti ase wa amfa bu amame se ni ma mi nia ba ko dan wo ho wa ma me bra ba ko akofa ama de so ma paso da de kwa ma han ama se si asa na ba ko di court me sra mi di akwa ni abasa ma me so ne me ni omu akwantuom mi no mo de dan na jame it is sankates and wo ni nyansa anka nyamo ma mi nia dan na anka mokoko takre e wa sanka wo na anka mokoko takre ho
ana mo de besi mo ma me nua dan so ama de se du kwatu akoni abasa ti bi ma se de kwata ya me nua yi di matam odi matam pa so mo ma me nua dan ba ko e wo ho de o ma paso no ana se de he de ya paso no e me ma me nua dan eno obi di ama han ana na Auntie ade kwama han a wode akoma me bonua me ma me nua ba ama na akọpa so ale se ehun se me akọpa ya na de koma ya adako ena ya adako apaso wa paso afeja di nyina ka ho ale se fi okọ eja ni no enti sansem na aba me kasi me di akira na ye toro bi kwa ma me se me bre then bi akọ se ko be fie ni ye di ko to akọ ni abasa me ba chuo ya adako dan ya wakọpa so yi se Adam se so ono kra wani mu ho hwie o yo busane wonu anaka wose waka ne akra say won ma me nua ba ko Adam si akwa dan ba ko so a eno so kra akwa fa nse bebra ba ntie no wani mu ho hwe enti why na ka sa ne nsa wo me pa cho da no aka ka cham so ne de dan ma wo nua no wode ma ya la ko da no so ni so ma me nua bia akwa fa nse bebre bia ba se wona ade dan ma ya da ko so pa me kan ya say dan me na besi me so a ye ma me Fatuma bie ye ma we bie na me bla no me dia me ntimi no nyi nsem bia no me fro me ma ya da ko dan se won paso me ma ni da bata ba ya no me am tifio na me fie ho no wom di brem ni ma me se me na me ma ya da ko eko pa dan na wom nhia ya da ko bi sa no e ma ne nka se nya wo na ade wom no e na di ni timi me fa hwe man me sister no me ya da ko no suban wom ti wo ka se dan kura no adwaye kura no wom ni ya da ko wonu ya no obru ya adwaye kura mu tware ho kura no wodi aye dan de ama usani se na no wodi sa dan na adwaye ni ye me ba lezi adwobro e se entiase bi na anya adwuma wo ba bi na sa dan no ayada ko apaso ne de wonu Adam so ni mu ho hwe o ba cho ni mu be pa wa di ma ta mo sa asam no wa di ma ta mo sa ya ko ba wa ko na di wo sister atem no wa ta na ji na sa man so abo mun ta se wa ko bi ya wa ta na ji wa ne na fa ya ko bi ya ni wa ba ni ni ya me pese sa asam no me ni ko ntokwa no ebeba na che se eno danchen woni ne ko ntokwa ne danchen na ya da ko de no danchen ni mo dan ya ta mo ju ma me dan me ke kan samu a me ni no ku police station one of this answer me fi Nigeria but one of the bra enso me kwa Nigeria me sister me photo wa ko yi kwan ejuma mi ye ni na ba ku gina court a wa ka sa me mo fa me nti na ma ko ni na ba ko yo ko se si Nigeria o so asamu me ko fe no me nua ba ko keto an ka je me se me papa nko an ye so ya papa nko wa ba me sister no me de ni ye se me nua ma me pese me kan sem bebre sister ya me Jenna sister o ka se nyi Jenna one time baby na me smith time baby me fakasa Jenna unua be men bo ne be wa ye me ka se me ka je me sister je dimia wo si Nigeria wo si Kenya won na de bre ne di wona oba ya no me mani me na me friend so wambra me gua keto na si bra obi afa me sister two pinda na mani mra omra henefa omra Nigeria ho etu de ne ko Nigeria me bra na friend ba we di 1 week ma hwe wo si obi abedi ho 10 years na ega kola kaba lace intuma bitotobia me obi 70 million naira wani me bra de oba no di me bra de no me sister we di odi aye me wan me ba na me sister me pa chewo me ba me yare na ba me beduru ye no na me sister me pa chewo me na ba driving license me kra gida driving license it me sra wa pe driving scam wasi me ni bi na me sister me tia ma wo sa de me da ma hai me bebu sa wo na wo se me na mdi ma me ade me na me yo ba me na mdi ma me ade na me hwe wo di ntoma ene ni dress wo na di ma wani ni dan ya ma ya sasi ya hina ma ya sasi ebusia bia one plot me sister said mo ba wa gidi ama uma say be many dan wo ma me fie ena mi hu ye na me ye dan wo ka sa na me ye dan me so wonfa ma me se me sister hu de odi adi me ka se me kan ye ma me sister me kwala bre mo de adi mia ma entina me se me pese kinu akate no
nti wakate no no ne yaka se ebru nsem so afiri mi kwala brem hwe ma adwuma e pani ana na pani panyini wo me obema bi obeware wo me ma me manu bia woni oba yesa ma oba na gya aware me kuani obema aware ma me manyina de wo Germany kura no ogu na aware de wo wu o me phone so woni ni twema so atu now me bra yo ka se aware be for me sister yi ma me anti na mpese me kan se me bre me ba what me ba wo ba be gina ga mse me ne wo de wo di ye me free me kwala bre me ka se me bie so wa hanu ma ko bia be ba nanum nti me yam sika bia won na die but ni nyina echi nso aha me nim se wo ya ba ba ko pe ma ko ena me woni no free papa ba ko ye free papa ba ko ma me ba ko mu free papa ba ko ye free man ba ko ye free papa ba ko okay wan but okay si aka asase no ye chemu a sa me papa nko because wo chi me to me free Nigeria ba ya me bu sa driver license when I start to chi me to me first watch me Friday wo bi so bi driver license anu nko enya nchitu na ena me kira o se di odi di me no ameka jan se me sika odi ye no ene me dan no on fa ma me no ene me twe no eno no ba chi me to dan asem no me kwaka dan asem ye no odi ma han no odi ma han no na se che wade ma anu so odi ma me ade e ko police station no na wade ma me ye duru police station o chi me to mu no na police fo no busa nse e di asem o chi me Friday me damu Saturday asi si Sunday Monday anya ma me bail wa wo dan ne ho me am dan ne ho ana me se so anfa me dan na ma me a me ntia but we echen so sanje o side wade ma na mine kro ti dam no kura no woni mu ade nti mine kura bunu nti wa ma wani anya den mani anya den ko se chidan no ma me hira so ama me because I said ye wo ho yo meshi se bia wo ko Nigeria no wo den sapan na ba ye nti no we ye yi aka me se sa ne ma na she so me sister me di ma no no wa me sika nyina wona di o de hwe before no na yere wa yi a wo do sika ma sister di me ba ma me nko